pomani rama kodani diano mama ye hwe de sie pamocho mama sound how should the woman I'm sure to be in palace. I for more pomani rama omodua na ye dane no konfoba afia from poma ono na poma said ye konfoba siem wodi call baby say ono awura maku no a awura me na awura ma so Enti na egusuo no edani dua no oma simfia no bi kudu akwade okodi edina ho brasem na wo kotu aduru adani ejira ma kukuosi jasu na ye dani eti na we ya dani so de benantia za plan we bia ni pa no no se bia odani dia ye di kukuosi jasu asuja ni ye dani Okay. Emma baby adem wo de na ye di dua si poma ayem no o ma ne emra na ye nto aso sanse ne nkofo bisa poma ne butu wona ntoma boni mu no se nipa bedi kote ahia nkwanhia na baaywa yi wakohia yi obi ku kwate na ntoma boni mu obutu mfuturo mu udia dina ho brasiem enya chinchina twintwansa twempna obi ku 13 years yiye mu aboss uwi awo no wafa ba bia ewura ma no so ntra ho obekire waluta abrampe no we adom so mu ya me ko sa no boy ko no she msi alona wo se ni Efia from Poma or Danidian, Pomani Rama, Facebook for TikTok for one amasi story way, dear now could see you. Confobas was another Dianai. Say Poma want to know about truly both young in our children. I want to so beba Momo. More than Abrampa. Poma want to know about two baby at Pomati atomu o. Wakwani abeto.
Otu afam say Twitter no bi ko. Abram pa bu nyam wa no. Oh. Esi ana. Abusuafo mo mpa ba ko ne ma ye dem wo de no. A konfo ba sese. Poma ho antono a obetuni bodua nyina atu agu. Wo de poma esi poma yemu ano so wo twe ade no. Abusua bibi wo wiase. Ti de wo ye bia no. Na wa hwe ni ye. Abraham pamawu. Na wa hwe ni ye papa. Ni ekosu mi se champo 1 minute ye twen video ba ko no. Ho no ne hia me pa. The video amamu be na wo twe.